say, yeah, when you from. You are up for your hawking, no, any apple. I bear before. You are by so, but I couldn't tap a puppet, or no, so another one kind of, not as you may be my. And I know you're some. Yeah, can you understand? Not that in your share have the other double yasino on Friday Kwafie. You are very winning for 1 year, over Castle on Pet of my money here, over Tete, over Pet, and you was here, and Ananum, you turn sunshine with your four, you give me. Yeah. Yo, Busafo, Nadia Muhan, say. Kwafie afashe a fie nu bia do ma mane di no eno ne fie nu machi asna dusu anne osaje force ya de yodo taje membadu ono ne maame na nakosu afimaja ben bato nsa fie Ghana man nyina nti ne de wo ba do ma Ahenkro anya asem keto akwa do ma be pie ha anya dom keto na Kwafie ya afashe a na nanum di ede kai na nanum a ba be sene ko be sansu di dware nkonwa a e wodo man nkonwa sa aseso we nya dia etasi nti na ya ha be say ya de kese pa nti wo akwanya say oso ba no be hwe bia no wa ba no ba be hwe bia efepa ya mamre fi ayomfo na eba pa do do na ati apakani ba eni kwanse be frapakan spe na mfo ma be so be eba nti ya hwe ni mu say ekwa ni mu na no kurowura ono so ba be pie ha say na fe dwumadie no asha se no samre die dom ne ba na eba Kwafie 2024 and only one who could say Dormaahene live. Now, Dormaa floor. Yet dancing. Na pese dansunti na omaya Kwafie amamire se yenni so ye na Kwafie so adawase shewudire konkono animonyam ye na Kwafie so odawase so shishe do mamane obunfishia ahenanye ye dawase ye na Kwafie so odawase wo osagifo osiade yo agiman badu a otofu mienu wo mfishia duonunuma odina di domafo anim onu nhia bebreba onane so waye di ama domafo ye dawase ye hiem ha na ye be hye na monyam na fe ya bona baso wonye mapade ayo na ya kakai edikanfo a ode ba ma Dormaahene nyina titofia takra mani amponkuma eso oba bedru osagifo osiade yo adwuma bedu a otoso di odikane ane adwuma bedu osiade yo osagifo katia ababio oya Côte d'Ivoire papa so yene oya Brazil yene Côte d'Ivoire wasan eye ahene makroti yene edema Dormaa traditional area sabre eno ane ne Dormaa dru ha omode ensa eton sayam na bashanen so edi abaye yo bage sabre yene ntiyese eye yene na pro yene Côte d'Ivoire na bofo kwa nipa oha ahemfui Asabre omo adruha ni se na Dormaahene so na nkwamo eba rete mo nhyade so aye osagefo ne nana pre eno wo fa prekope yene na Dormaahene sabre nana bofo adruha rete bage okaya aye na kwasi agiman Dormaahene I know if I said it on the side of the number 44. Now, Edward. Sorry, no question is about on side of 4 a Dijuma. Yana Dormaahene and in the top of one friend, yeah, that is a Dormaahene in the office.
ye akopro no hono ebie ye ne kwabra je ye Ghana Immigration Service ye papa Mr. There when you be ko ne pa kwabra je ye Ghana Immigration Service ono so poa ye dana ye quantity sikaro million no atuno nana no minim so budget yada say ye ka wo say gift table no ewo eye akire ya baby aya process stand kese yeah what so me ensa one ne dom enche womo adinsa ebeba beton sayem na motion so edi amaye ye na na kosi afra kuma akwamema Dormaa akwamema ena afe ye na na animan sibo Dormaa aduana hema na nanom ewo ha If say a sha fashe ya say womani monyam woma ho oden woma bochi Dormaa besi na na sareto ya otumfo badugo nso the overlord of Ahenkro ana sabre wadru ha bo yini mako fefe ena amamre ededi we atrans amamre wo baby we eye otumfo badugo nso ya watosudunsia oya Ahenkro traditional area wonono Ahenkro wa sabre wonene domadru ha womode ensa etonsayam na motion so edi amaye ye besre na nanom se otumfuo ene ne dom echiei na yesiesie baabi amobotena the overlord Ahenkro traditional area otumfuo badu bonsu ya watosudunsia sabre ene wadru ha wanene dom ade ensa etonsayam afi Dormaa frafrahene Naba anafo ya watoso miensa sabre wane frafra community na dura wamo etia na motion nsoma ye yes wane frafra community ni dina wamo akabo mu a wamo de nsa to nsayam na ye kai mo sa enra wamo be kire do e de kire osaji fo osi ade yo Dr. Jimambadu otoso mienu e wa bampre dance afei ena wadru ha womo ade ensa etonsayam yo sabwe eye bafo ensuji abo Dormaa atuma kumahene ai akranso adru ha yo yadama say yakoso kai mo sa frafra community Maybe I got a phone now for radio. Oh, live, my guy. Yo, Yadama say a Kamo Sabuko Traditional Council. Osahine Kwaku Atechi, while Jimmy man the Brimpohene, a Brimpohene as I play. Why you know what drew her now, just a drew another one. But you are one yam, they said, drew by beer and then sat to another one. You also know why too. I just say, I'm proud of who watch it. And then I'm already a money Kwafie festival, I'm one. Now I am fair, I am Korea Kama. Yadamonse. Nobody put himself Kuko Bine, na contact the company of Sagefo. And then we are brave. That's it. That's it. Precopa.
Doma Fefe, why you and it is Kwafie 2024 and the 25th anniversary year. Obefani amasan ekoye kama pa osha yane ankobia barima de bisia otosumienu Dormaa ankobia eno no amasu hino no ase na ya amasu hine yana ya ka kire oyankunoma aduanafo nyina ka kire no no enti babia ya ne ka ki na de ya wi aye ho abantem kakra enti niama nyina kwa pepepepepe bibia ya kama wo hwe dom na ya wo dom ankasa anu a wote yanka ya sedwam wo nyina enti na so ya ba wo hwe dom na ya kita kuro bebre wo dom amani ha osajefo nyame ne yada nase osajefo ya berima ni trinkwa emfia duonunum ya ade a wotra konwa se no wunya ya friend say silver jubilee sana abrofo fle no enti wo hwa osajefo osi ade yo doctor nanadma badu ni trinkwa ya manimonu yo nyame nhira no na aya bozonda na kesia asono dane aya tebu sabe dane na fongo na sore aya ka je tini ko da ho that's right ukoduso sabe ni wadra Dormaa chamejana nana etia pakamu nana asa aya poponso nana diasa nana ediasa sabe na Dormaa aya Dormaahene na so Dormaa ye Dormaa ni fahene ononko ne ni osajefo wo hema baako Dormaahema ono ne ye Dormaahema nana no modie ti abaye ne sa sanse wo huma bia Dormaada Dormaa asante mane na etwa Dormaa wahia eno ti no nana no ye ne se da bi se Dormaada ho dia na chese Dormaa ti ase eno ti Dormaahema ono ne ye Dormaahema yo sabre ye nana ampabe chere Kwafie Atebubuhene onoso ane nana no asante no na ko chere so ya ba o ba ko chere na nimpa aya ya nana Atebubuhene ampabe chere nana ye mama ko ba ko ba kenye the fonda ye di dwade na ba hwie ye mo bone chido yo ma ye fe na sabri ya ota so miensa eya inchira gwenchi ma ge sabri ye nana sabri ya ota so miensa eya inchira ye gwenchi so be divisional council president member of regional house of chiefs sakena bencho ko padura nana wa bankeje ese proper government no se na namaye no ko ya esi e papa àwọn fẹ́bi nana no ye wọ́n ti lẹ́tọ̀ nana akẹ́mọ̀ píàw. nana sare ye kwa ye be nyina ye be sere mo ba bi ye MC ne dia sanya announcement na ade ba na uye se ha na wo betena de e be yire kakra e de amayen aha ye nana kwafo anasa ye nana akwam nana no ba fura kwam ba do ha acha ko ba no so ko man ye wo te me ti kura ko e na me bo na de wo ne mo no e so ku ne ki mo no we aya afuna ko sa ye nana sare na madedia ajire nsa gura ki ojira na sebe na ko jira na de na o kasa o kare da se jira wo ni ente champo mano tikura ko dina ana se jira wo mi tire ana fe afuna ko abonso ediwo so ko mai hene na sibre ogoji amai to do ampem ya wota so bi no one na nana ma tira ko de wo so ko afei and wo badru ha wo na afashei wo de da be bodom kono champem we di kono chana pem na kwase bi ni moda na di ende e wo Dormaa Ahenkro and for Kwafie fashe ya e ko so nana sare da
Rebecca, your mama, Baba, Mama, Kenya. Where are you now? Sabre. Where are you now? Profile Chancellor. Please. Oh, okay. Where are you now? Seni nim dada no yebema Adepa TV ahwefo aha ama wana kwa aba Dormaa Kwafie festival na one stadium na Ajimambadu
the first in the stadium any agina say na me sa kan bono champion association nipa bi mu wa ha no ma mepe so obi abe introduce ne ho na ma bisa nsemfo akakra bi na wa wo hwe me wani age ho wani je ho a obetimi aba be join ne bono champion ye de eje adofo nyina hwe like comment o share so hia me pa na na abena ponsani ora me mo ha mejo so menu aba me ba cho na apome onyame adom me Meba nyame adome ho ye meba cho me de na abena ponsana we your friend me Fosu Gideon president Edema Bono Champion Association. Okay, president Edema Bono Champion Association menu aba ma mema wa mejo so menu aba meba cho mabomi din dada meba cho na udin the friend me obarema abro manya ako meba cho na ye den obono champion me ye member Elbron champion Bono champion member. Okay, abro manya ako meba cho good afternoon. Yeah, good afternoon. Meba cho usi utini ntia me de bro for chair meba cho udin Me dine de Kwafie Amiao. okay meba cho we den obono champion Me a proud member. we member Proud one. proud member obono champion Die hard. Die-hard fan. Okay. Meba cho me dasi bebre. Na presido me san about so biem. Enne eye Kwafie festival. Na nke enimi wonte Dormaa. Enti den na de bono champion abepi Dormaa ene de dwe. Yo medawa sene akwanya wode amame wodi nkan medenchia efri bono enhemfo nyina a ewo wiase nyina mpo ye na bono hene a wo Cote d'Ivoire afeso abono ahemfo abewo wo abrochire eye bonus in the diaspora abenhemfo a edaba no edema wahwefo ene watiefo anokwa semini ye kan bono nchempem a eye se bono nyina beka bom na ye nyina ya kan ye ho ahyechini ye baako ase ne botaye ne he nti emfa ho se obi te Dormaa obi te Chechimai obi te Sampa obi te Wanchi obi te bonus ase so nko ade dwumadie ya ade a efa ho enti ni hu se me ne medom ya agibum aba be pie Dormaa man mu he President me da was na ye se Kwafie at 25 ni nti a oba he meboa sa pepepe me nua ba okay presido na me pese me bisa history kakra na bakosem kakra efa kuo na nkasa bono champion ho me ba cho betimi aboa me sa na me da wase saya kasa bono champion a bono champion nya ye mrante ne maba wa yedin eye nananu mudin a bede prefa hodie a struggle no started somewhere 1951 na 1966 56 ne betimi tebe ho e de free confederacy bia na ye wo mu first na ye be ye nananu bono champion na bibinti wa akofam kakra we ne nananom anya ne yese yen sori ne yen keka ye humbom se be ya ye betimi are in state bono champion council ti ye ba ye ncheye na so Paul amantem ya asen adikamfo nti se ohwe mfidie so aye ho nsem je ya ne agentre ha na anokwasem ne se yegina nokore yegina obuo yegina wojo kwan so ne ye de kan asem se ye be ya abona fo a be wo wiase nyina ye be kan bom ne ya ye baako ne ye de aprimpuntuo ama ye mantam Presido me da was na ye se metini ya bono champion association ni ye ku a ebe lift bono din ana ebe ma bono din so ana ma bono asen aye bono te se first ni bi bono champion te se John the Baptist ye be prapra kwan mu na manananom a reinstate bono champion council here ankasa sa na etie oh okay presido me da was na me pese me hu bi kakra bono champion association moji obia ana bono fo nko a me pa chaw obi bia ne kon bedo se obedon bono champion ye nsi ne kwan esan se sebe awufu okra be pedodo ente se ye ne ate asefo na mmom uba mu dia nhyehyɛ kakra wom na mmom ya bono ni ba pio dia ope o kan bono champion association ho me ba cha me da was na me kaya hwefo se Adepa TV ni Dormaa Kwafie at 25 Grand Basronko enene ye de ahyehyɛ si ohwe ahofefo a ye twem ahemfo a wodo a wotimi se na dwumadie no eye sono no nko ankasa mama presido akasa bebe presido no munsio kakra meba na me nua be ma o hye suit entwetwe nkomo ora me pa cho me pese obo mi history kakra mpa cho ready amame ana My ready. me ba cho mi history amepe Kwafie festival Ebia na hwefo ehwe pese o moti bibi kakra efa Kwafie festival me pa cho betimi aboai So ya kan ni. me ba cho ani Yes, ye kan say ye Kwafie a.
wo Kwafie a ye hohoro ye fie amane how wodana hia ahokyere bibibia wo ho no ye kwa ho ye hohoro akọ ntu fa kroma unze kroma efefefe Okay. aha nti ya hohoro yini nyina nti afia ye bekoyi afia wo ya nim 2025 ye die ba Dormaa mu ha no minua se wonte akora be hand down wa ha because ye na Dormaahene nom ba hohoro asase no ama nshira obi a wo ha bia de wa ye nshira ni oni ha so omomodene no mfa na mesi Dormaa asase so in the next Kwafie biemu no obeba kodi adanse e de ayi Nyankopon aye so ye ka Kwafie a e kire se ye ba be kwa ye fie ye be hohoro ye fie na ye fie na te na ya man na nanom so aduane adi bedidi ya kire ti aduane so koma be ni na aka ho bi na ye ka Kwafie festival na se fo se di a na ne wo ka de a ye nya Dormaa fo pe na Kwafie Ghana obi anu a wo Kwafie afahye aje wa Dormaa na be mo anet se bi aje kokwa ofie ti binom so owe abede ka no beso be ko kan bibi menka meka bebeti ase ba Dormaa na Kwafie afahye wo a aduanafo ene yesa afahye. Wow. Watchre mu yi amana Thomas kwa me be na Kwafie ni miyanti ase ba watch ma amana Thomas me pa sure say te senga Kwafie ikosu yi ode amamre ba mu se mo ma nananom aduane meboa aduane ben ni aduane ben na wo se nananom e de ko serve nananom abosomfo no amamre kwan so Aduane ne de aduane kra ye nkaye se wo kai obi a wa fulfill in the heart nti ye nyankaye sei no aduane no kese ye wo mu no ti ye na ye start ye best ka benya ye kra nka me ko start ye afiri akwam enti but won ze akwam no be duru ha no emere ni sua ye na nanom timi nye ti be ko start Dormaa a eno wo ahafo ti ye na Dormaahene eso adom yinyina e ko Dormaa e ko kai nsamanfo a be wo ho even po ba beti ase a Dormaa hye be nsa no Dormaa ye Dormaahene de ne de preko pe wo de nsa bonkum e na efa the whole Ghana ahenia bia ni ho aba ahema anye den enka ho ubetuma di hina aba ahema enka ho ba Dormaa pe e na zade ahi bi ni ho. Wow. Dormaahene ni Dormaahema ye na frema onu ana sandi Dormaahene Dormaahema e wo Dormaa na se na frema dwabin onu ana san ye Dormaahema. Wow. What ya the whole Ghana Dormaa mu pe e na bi wo tie wo ABC what ABC dira Devio. Hey wo konkran di agro ABC Yeah. Dormaa wo ABC hey madada ye wo A B C Timbacho eni ye hefa hey ye kan abesim unu abesim okay abesim Dormaa ena na mami nya mami me bo bia dia mami nka bibi kakra fa fa ho Timbacho abesim ewa sunyan right hey ya wa me da se onim ho sunyan abesim ye na Dormaahene de wow it obi ti wa was na Dormaa no gra yes Dormaa no yes say ye na mesre ye nuanom say free bibi free education be de aba wusuya be boa be se be nyisika se se kwado obetima akọ 50 kg obekọ school free ya kopem so be de obewie secondary school mesre mi nuanum bia ya be kasa bone e de fa Dormaa ho no be nyai Dormaa enye Dormaa hape me ka no ene ya bisim ukọ sunwane ya Dormaahene asase ye wo sunwane no sa hini bi su osen Dormaa o wa asase sen Dormaahene e wo sunwane ne mpatama ebia no oni mba bi na asase da. Wow. Oboma no asen ko pie nchira unim nchira na mi ko bi ni e Dormaa na e wa hafo kura me se hema ni ho no yeah aha hososo ye Dormaahene ni kuro prekope ne esa ne nsa ase so pan edoso so Dormaahene de onim Dormaahene no ka asem bone fa Dormaahene ho na onim Dormaahene a obo so do nsa de egu wachi na salute no so obrempon ojefo obenim besene ko mempe me ho asem wow because o kasa me ho a obedu mija o kasa me ho a amanfo behunu se sa me nya obi a Dormaahene be kasa pa o Ghana no nipa binum behu se be nya obi wow nti Dormaahene ene san be chekere Dormaa e be chekere kira
I no so was Sunyane or Eba and a bet Dini na Dormaa. A B C D T D. You know, I crowd when you my dear crowd A B C D dear. Only the ABCD of Dormaa and I'm a bono top mark a credit ama we. Wow. And then it's any history for ABCD of Dormaa. And then no penebiwo. Bono meso obechre obi ozo owobi no o mechre agidini enye ABCD awe kurobia for ABCD obekona ni vai dom be mo ho ti ye kan na Dormaahene a ga obetimi nka ABCD EFGH na wo mo men kan no so mesha da aba na wa mamen tu aso mamen kan ma wa ne wuni mun zama na meka nyame na yiyese yen kasa okay aha Tinga ABCD nka toa so EFGH na wo wunim kuro bia wo nsawam wunim nsawam mon kon kranda nsawam ye wa kon nsawam da yana na Dormaahene da chechire ye na beka it was like oh man ka kwa ha yana na Dormaahene na chechire nsawam wasan toa wunim kwa obo yebedi Easter kuro bia nu a hyesene obo obi azo okobo kwa oboa Dormaahene na kwa chechire sa kuro no. Hey, serious? No, me just said also. You don't know. Me say you only no. And I can't stand born here there. I don't know. Now only me na. Cause I can't some say Nyankopon ayi na maye. The whole Ghana wa hunkura doka honda. Binumu de be se ntokwanti. Binumu de be se sei. Binumu de also media there. Don't this how kuro bi to say in Sawama American because of Donti were jai the Amabe. Grobi to say I have say Obo because of Donti were jai Amabe. Put him Grobi a friend of Sumeja. Binumu you to go say and the year the other today. Maintain it in Guada. One thing it in that's how we are set as a one more. Papa Vera came to me. Ramia minimum was the media, Masia dear, at the Asumeja Dim. I was Asante region. And your friend Asante mine so the whole Asante region and no pen Asante mine so say wo kurobi o Asante region or say ya Asante mine so on for evidence here dey emra e your Dormaahene ni kuro pre ko pe so pen say nyese because of so do ne manya nka Sumeja ka Dormaahene and di hene wo ho na because of so do ne manti wa gia Sumeja ye dey e dey ato aba be pie Dormaa a na sumbie odo owo nsu a okom a ye friend wampa mu ahemfo bi ehu be ho se be ya akese nsu be ni nsu okura be de be kwahuru be nkomwa wom be safiri baabi na be de akwahura ma be hina so se onya nsuo ende nsa mo meka se me kai nsa ma memfa bi nhyɛ ebi ana pesi nti nsuo na ebi ni ho no ni bi pesi anya pe o ze bi ho nkwa de nsuo nwe ewe nsuo ye tumi ana wunim nsuo bi we awiase na ewa hu and the ba ku bi wo ye very leg bo some trip but start to create dia hu ndia na no kra na ba kwasem no da kru bi ni be tum sa leg bo some trip no mesha da abaji history e fi bono e na koda ho wow bono na pam no hey me kan sam an kai wo ho mesha da abaji history mesha da abaji history pamba some dia bebre wo ho na e ka se ye kan dia be che ani ti abono bie na no na bi ni mu ye de e dwane bempesa obe bie wa no bi go wo bie wa no pe obakanse pa adadi ba be buru no be mu ni biem ti ye de bono de enim se e ya kan ti ye je akanfo nyina ye nyina ye nipa baako kakra me de be wie masemi ni se bibi wo ho bie na apese me kan fa bra me de betu dwa ade ama me ba cho mesen aba ho no bi owura me ba cho me ko bi na manka bi die me ya sho so obi ani je wa na obi ani je ho Davida me ne ba so obi ani je ho Davida oh okay me ba cho me pese o che kwan ketu e bi ma me se bi obi pese o join ne bono champion na se nipa ni brekum oni Dormaa oni bunu nkro ni bia so a kwan ben so na obefa obetimi abe join ni e bia mo wo platform bi mo wo telephone numbers na se for ho se bia nipa ni nya obetimi afre na wa join ni ana mo ye ne sen me ne ba me da se Bron Champion Association so de me nu ya ne di kan kai no yan senta no e wo bono nko a o ye se e ye bono nko a ase wa senta no ko ko e fere say Cote d'Ivoire abonofo ho ko Togo abonofo ho even diaspora say me ne di kan ka bro che nyina abonofo no ho matete ku no nyina do na mom ye nyina he kwotese no e ne tachiman ho mom na ye he teto so a
ba bibia o bia no obetimi aba na mom ukoba bi te Dormaa brekum enkranza suma wanchi ho nyina ya leti ko no bi wo a nipa no bi wo ho a opesa wo do ho do sa woni san ko nyina so a your social media platform wo ho a obetimi atena broche na de ye ne ho nyina no watimi monitor a wo social media so a your Bron Champion TV wo ho your Bron Champion WhatsApp group wo ho your Bron Champion YouTube wo ho your Bron Champion TikTok wo ho ni nyina wo follow ni nyina Bron Champion association na when information wo ho e dey contact president na oda no na so pesa wo join watimi a join me pa cho na say ye pese ye contact I just say ye cause our platforms na wo do no so okwa na wo request number na obekura number na wo dada na dey tudwa na obi a pesa wo join bia no wo follow e wo TikTok wo follow e YouTube Facebook WhatsApp dia kan nyina so wo follow ya nyina wo benya Bron Champion association Abronoma medasi bebre mesi aba mo nchen bi me atoa history of bono champion and history of Kwafie festival no ye besi aba abetoa so medasi bebre ne se bono champion president ene wona waka ne ho members proud ones ene ete o monka no famina na abna mponsan yiti na meje oso Adepa TV ye mamomo ni sha ahenema Homophobia okodwam na be aduane na no kra microphone ja e de bre no ne se aduane atwea abre na de enti aduane for de hu na eno antira ai no moya akofo ye be ka se obi edwumadi a wodi de oba de na de abone sa na kwan ya fa so amudi akonche nsase eto ho ma Ghana be ye Ghana no ye bo ma ba so sa kwan no so o abaso bon sembi e de ka ma Dormaahene ne Dormaahema ene mpo ebi akoto ne nua akwama ye atapanyiri o abaso body kase pa amre na ni ho na obi a omba Dormaa da no na ka so mra no mehwa de na wo se oba ye no wa be chichiri bro akasa rupon na ohwe Dormaahene so ba ya onai wa ko papa ohwe nyuma wa ye ni se na kuro no ohwe odokre wo man nyuma now I was if I'm watching my day. You to be chichi don't win na no ta wachi a. Dem na mo. Akom ene Dormaa. Ye hwe ni mu se mere bi ye benya festival bi a eye nhia mudi kwa festival ye be sra ye ho we ko ha na we nso aba bi. No kware a chekra. E se bia na fo nyina one na ta me ko ho. No mo ka bia na fo nyina bo a chekra. Ite adrepa na dia ba. Na ye da wasa pa. So mo ni bi o. From Nana and Sakwa, Otosuna, Aquamu, and Masaya. I am for about a sense, say Munian Mabedi ha, Monso, more Aquafie ne wa fa sene Dormaahene. I just said Dormaahene shefa. Na say o den ho kwafa kutoba. No be so ne wa fa sisi. Na ne djuma de no etimi kosoro. Sa. Ya kasa ba kwasam kakra da Dormaa ne akwamu entemu a wobetumi amoso kakra ti. Letimi aboso na se sia ya ne ko djoma ko chia. Ewi a meba na aye ntemu na. Era si ya mama kwa ba. Southern Sudan. Southern part of Sudan. Now, ethnic Muslims.
so Blekum East.
Yadamase. Ahayedi. Tropian to Yasra. Hey. Okay, was here. Bonsam. Mama, Yamampire. Kedian Ponya Kupon. One boy, Yasina. Ubo Nipana. Now, bottom my floor. Yet dancing tea. Now, see a dancing tea. Now, oh my, Kwafie. I'm a mere say, Yendi so. Then I'm Kwafie so. And I was sick. She would do Compono and Bunyam. Then I'm Kwafie so. Or that was sick. So she said, my manner, Abubuhene, Ahenkro, that I was sick. Then I'm Kwafie so. Or that was sick. Or Sajifo or see a dear your argument, but do out of you. One fish yard, Dormaa, ordinary Dormaa for any. Only Shabby Bar, Onana so why you're Diamond Dormaa for. Yet I was sick. Yeshem Yada Shannon Munyam. Nafe Yabona Basso when you're my party, Ayo. Nayakaka. And you can fool the Bama Dormaahene Free at a crab and Yam Kuma Esso. Oba Bedru or Sergeant for or see a dear argument, Bedru also Yodicana and Ajima Bedu or see a dear or Sergeant for Sabrina and Tom Kaduna. You approach champion in another page by traditional cancer. Also, Nanam Eduha. No Sabre, I am Bafo upon Asari. Dormaa Chame Nana, also bread Russell who the watch Chame Eba. Now, Yansakubia, our horror putty at Wasso Nafe, Yatwatch Matero, and Matero Abba. Nana, Bafo upon Asari. You came Bafo upon Asari, Kaisa, or Kumasi #1 traditional council, and after Dumasia traditional area. Nanaya Adam Sipuduya or Tosumieno, Ayo Mahima, Dumasi #1, or Sabari Mark of Nayabua, Dumasia Ukoswahine, Nanam Ewaha, Yadamose. Ambassador, Prince Lamti Tete, on the Democratic Ewaha, the Yoko Pono Sergeant for Sia, your doctor, Jimabua, Otosumieno. Your papa, no, ambassador, that's our ambassador, Obaya Gatti Sicano, Million Mako. Sir, Osagifue, yeah, now fish are doing me, and a coffee, Freddy. Sabre Bafo Poasa Ewaha, Nana get you. Osagifue, Achami Woho. No, Kenya Pompa. One of us in the answer.
Asante, Kwafie Traditional Council, and I'm Adruha. Yana Kosia Biasa Sikabra ye are Otosumino. Jina Mahima, Abapa Sabre Guadruha, Babu Godrufo.
Dormaahene one chairman. Ewo jumadi ya say afei eno therefore nkaka. Afei na be wayi puma kwa mu ama Atebubuhene. Baba bedura wo chia na nanom. Afei ena be wayi puma kwa mu ama Atebubuhene. Baba bedura wo chia na nanom. Yeah, Ahenkro doctor yabo asiama Atebubuhene. Eti wo modal mu na ho. Momo tani mu na ho na chairman emetina say. Na na sare bibi eni ma memo receipt ya wa ha na ya to adwumadi ni so. Anya ba ko mu wa ha ba he. Bia na aya Giana Chachus Das. Aya Kumasi Kwafie. Aya Ahenkro Kumasi Traditional Council na ba chia ye. Asante for say na wada Roma. Ahenkro Giana Chachus Das. Aya Kumasi Kwafie. Na ba ya. On the traditional council ni na bekita million no kuma. It is kind of 100 million. NC aya nana tiame so na ento aya nana emputuo ya wam. Enje bia na aya sunya mahima. Ya kasa ya nana kosia bia. Nana ba panyini ene ne dom abetra se ma chia kama. Asante for na Roma. Sunya mahima de. Baba ya okita aya million no makumako aduonu 20 million nei ya fere 2000 Ghana cedis on the traditional council ni na de medemamu eneko yeda na akosia bia so sikabraye otosubino ase magi maso koha na mikitemo ema yeda na DBB e bai hene oni ni nua brodi hene na tutra so saji foi pepo bi antina be fa yo ko na dai go disada portaya aye de baby bai hene oni ni nua na brodi hene e ba ya
Borofie Association. Nana Sare. What a bro champion. And the Mekobro. Nana Sare. Borofie and the Mekobro. Nana Sare. Also Osage for Borofie Association. Maggie. But I to a program, but so I'm saying you are actually. Yes, so no actually. Aha. No, I need the Borofie Association. Now Mekobro. I want you to say, Osage for your paper to and it took a hand and now citation of honor. I have citation in honor of Asante for Siadio, Dr. Atebubuhene Otosumino, Your Majesty, Asante for Siadio the second, in recognition of your exemplary leadership, dedication to unity, and tireless promotion of the Buru heritage. Borofie proudly celebrates your profound impact on our culture and development. Your visionary leadership continues to inspire progress and preserve our traditions for future generations. With utmost respect and gratitude, we present this citation in honor, presented by Kwafie. Obeto amana auto miami nia ose ade yo Osage for Dr. Ajimambadu a otoso mienu ene nananom a yebo ni chidom wanchi akwam nsoko nananom atitira ne aban panyifo nsɛmprɛfo a yenyina yɛhyia mu yɛde nkyia kɛse free Atebubuhene ɛma Dormaa na yɛmahotin kwa sɛ nnɛ yenyina yɛhyia sɛ yɛdi Kwafie afahye na ɔyɛ manigye pii sɛ miami nua toto nanie wanya obiara sɛ Atebubuhene na ɔsɛ yɛmmra metena dwumadie tiri na yɛmmɔ ne chidom na dwumadie ntimi nkɔso na meka sɛ yɛsom yɛde ɔdɔ kwan so ɛne anigye kwan so asom sɛ yɛba bɛtae n'akyi na yɛakyerɛ ne sɛ ɔno nso so yɛ dɔmta n'akyi bibibia a ɔyɛ biara Atebubuhene deɛ da biara yɛka sɛ yɛmpem kɔ yɛnim na ɔmpem kɔ n'anim na ɔyɛ akyitaafoɔ metoa so a na ɔnankyɛre biara na Dr. Ajimambadu ɛkaaka yɛ nyinaa sɛ ahenni nyɛ ntomafira anaasɛ atarehyɛ na mmom ahenni ne deɛ mpuntuo nnwuma a yɛbɛtumi ayɛ na yɛbɛtumi apre nnideɛ ɛne nkankɔ ama yɛ manfoɔ na mede bi meka ho a na deɛ meka ne sɛ ampa yɛntare a yɛhyɛ ne yɛntoma a yɛfira yɛntumi yɛbɛgya hɔ akɔ na mmom nkankɔ ne mpuntu dwuma a yɛbɛyɛ ɔno ne daakye ɔbɛbu yɛ ahenni ho akonta na ahenni ɛnyɛ akansie na ahenni ɛyɛ deɛ ɔhene anaa ɔpanyin deɛ ɔbɛtumi de ayɛ na ɔde aboa ne manfoɔ nti nananom a yɛhyia ha abere biara yɛbɛfira ntoma yɛnkae sɛ asodie da yɛ so na asodie di kan ɛyɛ yɛ manfoɔ ɔnankyɛre biara menya ɛkɔnya kɔ yɛgyi ɛkɔkyɛ pemapem yɛ akabrɛsɛ 42nd anniversary na hɔ mede nneɛma kakra bi to dwa mepɛ sɛ mebɔbɔ so sima deɛ di kan ɛyɛ nkabom ɔdɔ ɛne nkabom titiriw ɛma bonoman ho behia sɛ yɛde yɛhinie bɛsi gyinaeɛ sɛ yɛpɛ nkabom mpanyinfoɔ sɛ baako so a omia nti migedi sɛ yɛkae ho bom a yɛbɛtumi anya mpuntuo ne kankɔ ama bonoman ama bi aka Ghana man nyinaa nti abere nyinaa yɛnhunu sɛ yɛdan yɛn ho na yɛnsoso yɛ mu na yɛnka mom na yɛmfa ɔdɔ ɛnyɛ adwuma deɛ ɛtɔ so biem a mede me to dwa ne sɛ anamon bi a yɛbɛtu biara yɛnhyɛ aseɛ mfirifie ɔnankyɛre biara mehunu sɛ ɔsagyefo ayɛ donation bebree na donation he ɔhyɛ aseɛ firi Dormaa na anigyesɛm ne sɛ ɔsagyefo ahennie ɔtra Dormaa ɛkɔ Ghana afana nyinaa obi biara a ɔte akyikyi ne bɛnkyi ɛnya ɔsagye so mfasoɔ saa mfie aduonum num a ɔdi na afofi dai nti mɛhyɛ yɛ nyinaa nkuran sɛ yɛ dwumadie bi a yɛdi biara yɛma ne ntra yɛ fie yɛ traditional area na yɛmpem mfa nkɔ boa afoforɔ a wɔbɛtumi deɛ ɛtɔ so biem ɛyɛ sɛ
national issues, we need to be involved in national discourse. Yenim say aban mamra kese say maye nyama nyosem na emom sem bi ya ho a na ho behia se yebeka bi. Wo hwe dwumadi ayeye atifina sem our environment, our future. Yasa yatisna mu ho niema ne se de obesi aboa dachi. Na saa nsem afa yen sasesem se nananom yamfa ye no ntum anka bia hawa asase se ya odiban doso aduane ho ye dine isuo ho ye dine nti yemesre se nananom yetu ya namo bia he niema befa Ghana kanko ni nkuntu ho de maye nyai ese yinyina ye dia ne tum na ye ka nti de America nyina ne se domaman nyame ahyira ho bunuman nyame ahyira ho sanse osagefo ahenie ne kandie o tradoma ama obi bia oya Ghana enya ne so mfaso mfie aduonu numa atwami na nade no ho asi ho asom domaman ene Ghana man mesre se domaman suso mfie aduonu numa di na nimi ye begina na achi na ya bɔ ne chidom na dwumadi a ɔde asi no ho se obosom saa som dwuma he ye bɔ ne chidom a mefi se ebenya so mfaso bebree na mewie kra na me na nwie kra mpanyifo se once you hwe obusa ne nsem na ye free atebu ye ba na atebu nsusu de ye duane a ye di pa ne bayre de ye ntimi metena ha enkopa matese me amnua akampie sie tachima he o de bayre ba na metie bi se na na ye dase nso pe bayre a ye de pa de a bisa atebu nti atebu nsusu ye ba ye de bayre ba ye nso ye de bayre poli ahadu abra osagifo ne dom say beni atebu bare anhwa bedi wi a bedi ankoba kirebe bisa beba na ono achi yenya ni saa yenso yemfa dwan pa otu adu abaye de na ntwi a otu ya beben esiso san center so kwa na ntinti ofa ono yesanso di dwan pa otu adia so asiso na ye de abro amamrensa cutting mienu box mienu asiso na afa ye de broni nsa nso so aka ho na ye wie kra he ya sign the broni sika abanska sanse odi mfie aduonum numti ye de 25,000 asiso se so na onfanye na ne kra ye ba santina ye to he na ohwa ohunu se na yakofo yem atebu de ye de yakukudro nti ye nanso mo bia da nti me nana amponyerenchi odikan efre no atekun asere owitu omuja na kukudro nsem nti ye ba ye de yakofo ba hai na yakofo brofu kasa ye kan bees ana asanyonwoma na wo na sene se BBC na me kansam yensa nka dwabo nyina abejai sanse de yakofo ba na so then so sanse Dormaa yemia preko pe na me say ye bobo ni chidom nipa okura yakofo yin na ofrantuma fufu asekire ni say yakoma mu fita ya ma ntopako na ye de asumdue ni ye de nam ti na ye fa ho akase afi bonya fofida ye di mesre say na nipa ye di no ho asem eye Yesu Kristo ono ogyina ho ma asumdue kabom ene odo mesre se yemfasa akonye na yemfasa nkabom nyodo entai osagefo achi na yemfa ntai bunuman achi na yemfa ntai Ghana achi na megedi se yebetimi akonkan yemma atamdidie ne bua yenni mapanyine yentwa so sanse se yamfa nidi amma mpanyifo a yentimi nkoye nim so pan ti mesre so bibia o ya ha yemma nidie enye ade a obedim kan na Ghana bekoso tina na adwuma yemma moniyo ka se opema pempo wani na atebuman ene domaman ene bruman nyina enta wachi yeda wase dika ka kire no eye a festival used to celebrate migration baby a omu free buy enti ene obi a ye domani bia o pese ohu ne nchi no o follow this festival obetimi ehu nsema ana kwan e fa so a o be wie bebi omu wi wo sha eye domafo omu nchi emfiri ha enu nti se obekaya abra
yɛbobɔ wɔn a wɔba ha akɛsefoɔ mpanyimfoɔ titiri na ne ntina wɔba na wohu sɛ ɛyɛ mpanyimfoɔ a ebi firi aman ahodoɔ so ɛna ɛdɛn ɛba ɛkyerɛ sɛ ɔmo hini no ɛnyɛ Ghana nko a wokyerɛzi the history a Dormaa efiri ɔmo sɛ ɛsoro yɛka sɛ soro a nkyerɛ sɛ ofiri wiem o the northern part of a place another Africa ɛno na ɔmo migrate yɛ ɛna ɔmo ba yɛn so no history kyerɛ sɛ ɔmo bɛ settle ɛwɔ Cote d'Ivoire first nti ɔmo duru yɛ no na ɔmo hu sɛ ɛhɔ nom no na nneɛma nkɔ yie ɛma ɔmo ɛna ɔmo gya mpanimfoɔ a na ɔmo ntumi ɛndu kwan no ɛna ɔmo de ɔmo ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ kwawu ɛne ne pɛtua so ɛyɛ eastern region nti ɛhɔ nom ɛna ntaafoɔ wɔn sɛ Dormaa atakakra ɛna atapanyini nti ɛno na ɔmo di mu a ɛkɔ wie a ɔmo nkyɛn yɛ bi si wei nkɔa wei mmra ha sɛ abakwasɛ kura kyerɛ yɛn sɛ the word nsaa ɛyɛ Dormaafoɔ ɛna de baeɛ the word nsaa ɛyɛ Dormaa ɛna de baeɛ because na ɔmo nipa ɛtwerɛ a yɛn kɔma no nsanwa nsa ketewa eti obi ka mu a ana obi firi mu a na yɛde nsa akɔ na mpanimfoɔ no ayɛ dɛn atwitwa kakra ɛna ɛno na nam so a ɛnɛ obi yɛ yi a yɛwɔ deɛ frɛ no nsaa yɛada no ne sika ɛnti na wobɛka yɛ a akamam yɛka sɛ yɛkɔnom sikasa enti ɛno emu na ɛde saa baeɛ enti sɛ Dormaafoɔ ɛyɛ nipa a ɔmo pɛ sɛ ɔmo promote ɔmo culture a ɔmo wɔ a lot to say ɛna nipa a ɔmo yɛ bonofoɔ no ɛyɛ atɔ da midi ho a ɔmo dialect no ɔmo kura dialect different ɛyi but ɔmo promote no yie wohwɛ mfante yɛ broken bono takurade area nyina ɛyɛ broken bono enti sɛ yɛka bono a ɛno ne twi ankasa the word twi no kura no ɛyɛ obi din yɛsi twi so ate aseɛ twi so ate aseɛ enti no abakɔ asam deɛ eni kwan sɛ yɛdidi agorɔ na membra the festival nankasa utimu the festival na as a matter of fact ayɛ kama papa wohwɛ dɔm a apiem ahemfo amanyɔfoɔ abamu mpanimfoɔ ɛne wɔn a ɔka bie wɔ mu ɛna temammufoɔ wɔn mo nyinaa ba nipa na ɛdɔm na baa gu so hwɛ bere a ɔtitena ni no ɛkasa okay ba yɛntie ɔsaade fobra wɔ Come here. Sorry for Kasa. Come here, you. Chairman, yeah. I'm about to Ahenkro doctor. Your boy Suyama. Yeah. I'm not here. Yeah. Being called and got to me and offer Nana Bonoahene when being called and got to me a penny. Or then a whole Kwafie I could do. Ma being got to. And we have 4 hours hanging out. None of my mind, if we a kitchen, Nebenje. I saw me bobo dinner at that jet of a boy. One day, son, Marco Bobby dinner. We are mine, yet, Marco Bobby dinner. We are fine champ. We are free central region, western region. We are north. We are greater Accra. We are free north. We are free bono. We are free Nabiaka. We are. What the kind?
Mama Bia Aquaba, about the mind to say, Madame Bibias is Sunday, Benya Hall, no one to Baba the mind to say, let's say, you my dear, say, let's say, now, Jimmy and son, I call so. And then, from our four Akunya, the family, na Timat Naso, Ifie, and Dunuma, my young man, the Casa, Asida, you be coming, my change up on, Sanima, I've been doing this, if you a Dunum. From our four the Pia, the old moon and DJ. Sadiana Coswa or no, the medical and the Mazda and the Aman. I must say, Ubipia or her. Yana Namus, I'm a what you. Namu, media, that won't know. Taste a besum beer or honorable reassay. No body power. I must throw Bibia say, Manning and so in Yano. I was a maniano. What can I say every where I sit down the Dormaa in the war a year, man, some for about time, chicken and part, my bread up for Kumasi. So the papa, the woman, we are saying, can you buy somebody put the name of beer or and the basis by your side. Na Maja Nianum Kentinka never won't maintain her say. Titro, I am young wafer. I am a penny. The no papa could do. I am Suma. Mia Wenchi. Mia Jinim. Mia no Mababina. Na Sabio, Mia Mamma, you may. Baba. I say, Ahanta, same, Bokonaba, I am Papa Yana, Papa Nairi, Papa Mamma, Rentimin to Minka, where the Bassi, Namekoswa, Adia Meda, say, Dormaa and Penny. So Dormaa Penny in the Jassy, Banyam Mujidi, Mancanya Brantequa, Mamma and lawyer, your man, Minitini, your lawyer, your judge, and I'm a state Ketuabi, Banyam Mujidi, but in Sia Kunaso. Now Sham Rantan and Mabawa, Pentan Qua never bought, a shaming grind, man catch them will say, Nya kra na kan se ben panimfo bentimi nya bi nti ya kra na o sa o ka kire panyina na obetna so na se otimi ye de o yetimi ye bibi nti da bia bibi nkakra anya no nante na mabawa be si ta machi na nanam jim tum Dormaa ko nya ma no me mpasa me disappointed be na say sifo na mama no so a mama da masese nya mu gidie Dormaa fo da masese hu nya mu gidie na samre anya kasa tentene da party for abewo ha nya NDC for MPP CPP na ya hudo nyina Babet na kunye sui. As a president Baba. The president of four Metrobe, you are JJ Rollins. Only what the Sundanas. The Papa for Excellency. Damas. The His Excellency also need in term there. Professor J.E. Mills. Danas. And here they have one. Makumedi. Meda so Meda His Excellency. John Dramani Mahama. Now Ampanyini dada. On Cherobesa never view. Meda so ya the share His Excellency Nana at the Danko Kufuado. Also Meda Nase. My dear Abaya dear Boam. Where I am a so. Namana say na Asedano. Ningin papa no maso fofo emuri chief mam obia suma wo
The Nambana said, I mean, it ain't to be a cat. The American say, yeah. Dormaa for one, yeah. Bono for one, yeah. Yeah. And I made it dream. Yeah. And I made it dream. I cry, walk with your yeah. Someone say, yeah. The Bay Juma, yeah. And I want to make car. Yeah. Some Musikana on your son. Yeah. The day be being a crank. Yeah. And I can see it, so yeah, be back. And Charlie who you be near my baby. Yeah, Bay Juma, yeah. Yeah. Factory now, yeah, Baba. Yeah. Yeah, Bompire said on my phone, yeah, Musuma, the back compono, yeah, reaching, and your bono, yeah, compono is, yeah, and what then so crab back, yeah, I'm repairment, yeah, said on my never for Baba, yeah, the programming, yeah, and I there, yeah. First, I'm ready, okay. You're right, Nana Chairman. Yeah. Some more kind on Caribbean percent can yeah. So I hereby adopt it as my own. Yeah. Masro Bibia said Nana and we said no. Yeah. I can say more through ye. Yeah. Shannon song. Yeah. Me find ye Juma. Yeah. I'm gonna for say my poor baby I free. Yeah. So then himself Samri. Yeah. The draw now be buy, you know. Yeah. Dormaa for when he Jane, yeah, I mean him, yeah, when he Jane, yeah, and you're there about by back cop, yeah, as if we want to say, yeah, to say back choir, yeah, on Jabatata, yeah, Fabian Cobber be a back choir, yeah, you do be a cat, yeah, be a one. Yeah, yeah. I said, I can't be an undermount. Yeah, intimate more funny in yeah. I'm with them quad on my form. Yeah, one. Yeah, well, a brand here beer. No, yes, so a madam for. Yeah, I am fear 1978, 79, and push yeah. Or yeah, madam for, a madam for, yeah, a friend of your do. A friend of a Juman, yeah, only area. Yeah, so then come we are. Yeah, we enter. Yeah, Juman and Timan, yeah, Timan, yeah, the Casa and the Asida in the Campia, yeah, at the man at Juma, yeah, that never shall fall. Yeah, so Dormaa, yeah, I'm free baby. It's real for our free Cote d'Ivoire. Yeah, I'm not free baby. Yeah, so now, Sako bomb baby, and I free. Yeah, I said, the Capian and the Mobile. Yeah, I must throw baby as a woman on time. Yeah, bringing I think Kwafie and Fierce. So, yeah, under my mind. Your favorite. Your favorite way to send money to Ghana is back! We're excited to announce that Tap Send is back and better than ever. After a brief pause, we are happy to resume our mission of providing fast, affordable, and secure money transfers to Ghana. Don't let anybody tell you otherwise. Tap Send is working power. And remember, tell your loved ones abroad to send money through Tap Send to stand a chance to win big in the December Sambra promo. Tap Send. Papa no.